Ɛkɛ sɛ Julian Alvarez, Atletico de Madrid, wahyɛ six goals, Vinicius Junior, Real Madrid, nso ahyɛ five goals a ɛno nso ɛtoatoa so nso wɔ hɔ. Na mewura mu wɔ Italian Serie A calcio no na sɛ mu nsɛnsɛm nso no mede aba bɛso mu amansan dawuro no so. Pisa nso ne Hellas Verona ɛyɛ 0-0, Lecce ne Sassuolo ɛyɛ 0-0. Torino ne Napoli, Torino hyɛ baako ansa Napoli nso ntimante. AS Roma nso ne Inter Milan sɛ Inter Milan nso hyɛ ka no baako a Roma nso Roma nso ntimante. Ange Yoan Boni ne bɔ only goal no nso ɛde ma no sɛ Roma nso ɛna mede to dwa. Como ɛne Juventus game na sɛ masa surprises masa masa nkɔfoɔ mu a mo kɔ fi kese na kɛsɛ nneɛma nso ntima nkɔ yie. Como hyɛ two a Juventus nso ntumi ante ka no na kyɛ sɛ Como goals no, Nico Paz na kɛsɛ Real Madrid akora ketewa masa ɔbɔ adwuma wɔ hɔ pɔpɔpɔ, ɛna afei Mark Oliver Kempf nso na ɛde baako so aso ɛma no yie two ɛma Como. Genoa nso ne Parma no ɛyɛ 0-0. Cagliari ne Bologna, Bologna ɛkyɛ ɛka no mmienu a Cagliari nso ntimante. Atalanta ɛne Lazio ɛyɛ 0-0. AC Milan ɛne Fiorentina game no ɛyɛ sɛ AC Milan hyɛ two a Fiorentina nso ɛte ɛka no baako. Ɛyɛ sɛ AC Milan goals no, Rafael Leao na ɛbɔ two goals no, ɛna afei Fiorentina consolation no efi Ruben Gosens nso nya consolation ɛde maa no. Na mmea adum a ɛnɛ anwumire Cremonese ɔmo ne Udinese nso ɛrebɔ anakasa, ɛno nso no ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Sɛyi na Italian Serie A calcio table no si teɛ: AC Milan edi kan ɛwɔ 16 points, Inter Milan tɔ so mmienu, ɔmo wɔ 15, Napoli ɛtɔ so mmiɛnsa, 15 points, Roma nso ɛtɔ so nan nso ɛwɔ 15 points, na yɛ sɛ Bologna, Genoa, Juventus ɛne Atalanta so toatoa so saa. Na Italian Serie A no na kɛsɛ wei mekyɛ sɛ ɔmo nso goals no capo cannoniere no sɛ sɛ na nso titiɛ na sɛ wei no Bologna player fɛ no Riccardo Orsolini nso ahyɛ five goals, ɔno na di kan hɔ. Nico Paz, Como, wahyɛ four goals. Christian Pulisic, AC Milan, ɔno nso ahyɛ four goals. Wei ɛnimu nsɛnsɛm metoa so nso ɛde ama mu na kɛsɛ wei no mewura German Bundesliga na kɛsɛ wei no German Bundesliga no na kɛsɛ matches a ɛno nso toto dwa ne adade no memfa nso mu ɛnɛ anɔpa yi. Sei ɛna si kɔɔyɛ Union Berlin nso ɛne Borussia Mönchengladbach game no na kɛsɛ Union Berlin ɛhyɛ three a Mönchengladbach ɛte kani baako. FC Cologne ɔmo ne Augsburg ɛyɛ 1-1. Heidenheim ɛne Bremen nso ɛyɛ 2-2. Wolfsburg ɛne Stuttgart ɛsɛ Stuttgart ɛhyɛ three a Wolfsburg nso ɛntumi ante kani bi. RB Leipzig ɛne HSV nso game no, Leipzig ɛhyɛ mmienu a HSV ɛte kani baako. Mainz 05 ɔne Bayer 04 Leverkusen game no nkɛsɛ Leverkusen hyɛ four na Mainz 05 nso ɛte kani mu mmiɛnsa. Bayern Munich ɔmo ne Dortmund na kyɛ sɛ game no na ano ɔden yie paa na kyɛ sɛ Bayern Munich ɛhyɛ two a Borussia Dortmund nso ɛte kani baako. Na kyɛ sɛ goals no firi Bayern Munich aso na kyɛ sɛ Michael Olise ɔne Harry Kane ɛbɔ two goals no, ɛna afei Borussia Dortmund no consolation no ɛnso firi Julian Brandt, ɔno nso nya saa goal no nso ɛde ɛma wɔn. Freiburg ɛne Frankfurt game no ɛyɛ 2-2. St Pauli ɛnso ne Hoffenheim na kyɛ sɛ ɔmo nso goals no ɛsɛ Hoffenheim ɛsɛ ɛka no mmiɛnsa, Hoffenheim ɛnso St Pauli ɛnso ɛntumi ante ɛka no bi. Sɛi ɛna afei nso ɔmo nso table no si teɛ. Mekyerɛ German Bundesliga no, Bayern Munich edi kan at 21 points, RB Leipzig ɛtɔ so mmienu, 16 points, Stuttgart ɛtɔ so mmiɛnsa, 15 points, Borussia Dortmund ɛtɔ so nan a ɔmo nso wɔ 14 points. Ɛgye sɛ Leverkusen, Cologne, Frankfurt, Hoffenheim toatoa so saa. Ɛgye sɛ ɔmo nso edi so wɔ hɔnom a ɛno nso ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Na ɛsɛ no nwuram ɔwɔ goalkeeper ho nso nsɛnsɛm na sei ɛna si tie. Harry Kane na kyerɛ sɛ ɔno nso wahyɛ 12 goals, Luis Diaz nso ahyɛ five goals, ɔmo nyinaa wɔ the same club, mekyerɛ Bayern Munich. Na afei Can Uzan nso ahyɛ five goals wɔ ɔbɔma Eintracht Frankfurt. Ne wuram na kyerɛ sɛ French Ligue 1 game no nso no mede aba abɛso mu ɛne anɔpa yi na sei ne teɛ: PSG ɛne Strasbourg ɔmo game no ɛyɛ 3-3. PSG na kyerɛ sɛ wei no ɔmo nso game no goals no epie mu no yɛ Senny Mayulu, Goncalo Ramos, Bradley Barcola ɛna bɔɔ saa three goals wei ɛnso ɛde ma na kyerɛ sɛ PSG. Nice ɛne Lyon na kyerɛ sɛ Nice ɛhyɛ three a Lyon ɛte ka no mmienu. Angers ne AS Monaco yɛ 1-1. Marseille ne Le Havre, na kyerɛ sɛ Marseille nso tene wɔn nam, wɔn no hyɛɛ 6 a Le Havre tee ka no mmienu, na kyerɛ sɛ Mason Greenwood bɔɔ ɛna sɛ goals no 6 no, ɔno nko ara hyɛɛ 4. Manchester United yɛyi baabi a kɔɔ bi, saa na ewiase teɛ. Lens ne Paris nso no, na sɛ Lens hyɛɛ mmienu a Paris tee ka no baako. Toulouse ne Metz nso no, Toulouse bɔɔ 4 a Metz nso antumi ante ka no bi. Rennes ne Auxerre nso yɛ 2-2. Lorient nso ne Brest, na kyerɛ sɛ wei obi asɛmpa ti na hɔ, na kyerɛ sɛ French no Brest, na kyerɛ sɛ ne Lorient no ɛyɛ 3-3. Nice ne Lille nso no, Lille hyɛ 2 a Nice nso antumi ante ɛka no bi. Metoa so sɛ mu nsɛnsɛm nso mede ama mo a, na sɛ league no na kyerɛ sɛ wei table sɛdeɛ ɛsi teɛ, Marseille ɛna di kan 18 points, PSG ɛtɔ so mmienu 17, Strasbourg ɛtɔ so mmiɛnsa 16 points, Lens ɛtɔ so nan a ɔwɔ 16, Lyon, Lille, AS Monaco, Toulouse, Rennes afei Leeds nso toatoa so a ɛnso no mu nsɛm a mede so mu sei ɛna ɛsi teɛ. Na kyerɛ sɛ wei no French Ligue 1 na kyerɛ sɛ goalkeeper ho nsansɛm no, Joaquin Benchari nso ahyɛ 7 goals, Mason Greenwood ahyɛ 6 goals, Ansu Fati Ansumani nso abɔ 5 goals wɔ hɔnom a na kyerɛ sɛ ɛnso ne ɛmu nsɛnsɛm. Na metoa so kyerɛ sɛ nsɛm no mede aso mu na anɔpa yi asɛi ɛna ɛsi teɛ. Seesei no nsɛm foforɔ mu no, na sɛ sɛdeɛ nneɛma si kɔ no, Man City seesei no wɔn akɛsɛ wɔn so no, wohwɛ mu sisi a Erling Haaland 23 goals na kɛsɛ official games for club and country, na kɛsɛ ɔno nso atumi ahyɛ, na kɛsɛ wɔn game no de yɛ no onya man of the match. N'Golo Kante, ɔno nso ɛyɛ investment ahodoɔ wɔ bi, ɛnyɛ asɛm ketewa, $5 million na kɛsɛ ɔno nso de awura mu a ɔwura mu Bamako a ɔsi hospital ama Mali, na kyerɛ sɛ wei ɛnyɛ asɛm ketewa di. Mesrɛ wo yɛwi a convert ma me $1 million sika ɛsɛ sika dada no no 140 billion, na sɛ N'Golo Kante sika nso de ɔrɔ Bamako hɔnom no yɛ players no mo nso mo nyɛ bɔ kurom ha na boys nyɛ adwuma yɛ na mo nso na sɛ wei ɛnso ne nsɛm akɛsɛ N'Golo Kante ɔno nso yɛwura ɛsɛ Bamako a wɔkɔ akɔsi hospital ɛde abɔ ne kuro ɛsɛ wɔn ama ama wɔn no nso no ɔno nso kakra nso bɛtumi ayɛ ama wɔn no. Sɛsɛ no Ange Postecoglou na kɛsɛ ɔno nso no wɔtumi apam no firi Nottingham Forest no, emu nsɛnsɛm bebree, na kɛsɛ wei no ɛneɛ nneɛma wɔ so aha no paa, ɔba sɛ nkɔbɔbɔ club no nso no nneɛma nso ntumi ankɔ yie. Harry Maguire, na kɛsɛ wei no Manchester United, na kɛsɛ wei no ne first win ɛwɔ 10 years at Anfield, na kɛsɛ wei no Harry Maguire na kɛsɛ ɔno nso atumi aboa ama Manchester United sɛsɛ no na kɛsɛ nneɛma nso etumi ekɔ yie ɛma wɔn paa. Wei nso yɛ asɛm ketewa. Virgil van Dijk no nso no nsɛntwerɛfoɔ bi sɛ na ɔka nsɛnsɛm bebree sɛ nneɛma nso ntumi ankɔ no na ɔhwɛ no mu sɛ sɛsɛ no next match no ɔmo nso bɛtumi apagya wɔn mu na kɛsɛ ɔmo nso etumi abɔ ɔmo ho mmɔden. Roberto Mancini na kɛsɛ ɔno nso no ɔyɛ new na sɛ Nottingham Forest manager sɛsɛ no sɛsɛ ɔba bɛbɔ wɔn na kyɛ sɛ sɛsɛ Mancini nso no sɛ club no nso etumi aprogress akɔ wɔn anim. 11 consecutive games scoring na sɛ Kylian Mbappe ɔno nso sɛ no ɛɛ sɛ ɔno nso ɛbɔ goals nso ɛde ma ne kɛsɛ Real Madrid nya asɛm ketewa ɛyɛ sɛ wei no Arda Guler nso yɛ assist maa na kɛsɛ ɔno nso no etimi hyɛ saa goal no na sɛ ɛno nso ɛyɛ nsɛm a ɛno nso yɛ Los Blancos aso yɛ. Xabi Alonso na nso ka nsɛm sɛ ɛsɛ no Vinicius Junior no ɔwɔ significant impact ɛwɔ club no mu, nso ɔmo hwɛ no sɛ sɛ no ɔno nso no contract ho nsɛnsɛm ne adade no mpanimfoɔ ho no nso ntumi nka ho asɛm yie. Wei ne nsɛm a Xabi Alonso nso ɛde ba. Ɛwɔ deɛ tiɛ ne sɛ Rafael Leao na kɛsɛ ɔno nso no sɛ sɛ ɔhyɛ gu na sɛ ɔno sɛ nkɔwuro no ataadeɛ adade no na kyɛ sɛ ɔno nso atumi aboa AC Milan a ɔmo nso atumi aprogress. David Alaba Olatokunbo na kɛsɛ wei sɛ no sɛ sɛ ɔno nso akɔ pick injury hɔ nom a sɛ no ɛsɛ saa player wɔ ɔte fie, sika a ɔgye ne Madrid no ɛnyɛ sika ketewa, ɔboa no ɔbɛpira na kyɛ sɛ ɔno nso asa kɔ bench. Ɛha na ɛbrɛ ma me kwan na sɛ de ama ne nsɛm sɛ menya odi asɛmpa ɛnso deɛ yɛwura afisɛm no mu. Hour of Favour KK Pepra Afɛwi Community Hospital ɛgya patas ɛna so yɛ asena a na sɛ kɔ ama no kɔfa ɛhɔ nsɛm ɛde bɛso mu odi na sɛ ɔti mu no na sɛ ɛsei no na sɛ ma wene deɛ, but ɛsɛ sɛ top four no mu ntimi wura mu sɛ ɛdi ɔgya ka no. Odi anim koraa twe 6 points. Nti mo nyere mo ɛbɛyɛ yie, ɛbɛyɛ yie. Nti Ronaldo ho asɛm ɛbɛyɛ yie. Na ehu hyɛ goal. Ayi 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 sɛ ɔmu no ɔmu league yi deɛ ɛna akora bi wɔ hɔ, but ɔno no wura kɔ so na ɔsɛ hɛn ka ho asɛm. Ɔmo league no ti. Sɛ ɔno ara na kɔpɛ gya league. Ɛsɛ aka 51 goals o ne thousand yɛ duru. Ɛnyɛ no retire. Ɛsɛ bi akan no serɛ. Ɛnyɛ no retire. Ok, yɛde afisa no to akan nkɔ Ronaldo ndo sɛ goal bi a ɔsɛ kan ɛsɛ aka 51 goals na 1,000 ɛgya bɔbɔ. Ok, yɛde afisa no ɛtoa so hyehyehyehyɛ ɛwɔ ma no sɛ yɛfiri aseɛ ɛwɔ aberanteɛ fɛ Kamaldeen Sulemana so yɛ aberanteɛ last season yɛ na owura mu. Owura mu ɛkɔdi ɛkɔdi ne dwuma ɛwɔ Serie A ne mu akyɛ sɛ ɔna Atalanta hɔ na ɔtwitwitwa no wadere wadere hɔ no. Yɛbusa no sɛ owura mu wɔ Serie A no, wobɔ one, two, three matches sɛi ɛna wosi wo compare ɛne Premier League no a, sɛi ɛna wosi hu nifa no so. Hwɛ, wowura Serie A ne mu akyɛ sɛ ɛyɛ tactical, ɛyɛ force no wobɛ focus from start to finish yɛ sɛ wobɛbɔ no a, wɔsɛ tem bia wo focus wɔ hɔ mɛnte sɛ Premier League no a ɛyɛ physical training nko ara na wobɛnya no ma kyɛ sɛ intensity bi wɔ so, mmirika nko a ɛna abɛto hɔ no ma ɔso. Difference a ɛwɔ Serie A no ɛne Premier League no sɛ wei ɛyɛ tactical ɛna wei nso yɛ physical ɛwɔ hɔ no ma. Wei ɛne nsɛm efi Kamaldeen Sulemana na so ɛyɛ abɛka na Abdul Saf Abdul Fatah Issahaku no kyɛ sɛ weekend yɛ wie yɛ wɔyɛ assist bi ɔman sɛ na ne mmɔden no ɛwɔ soro papaapa, ɛnyɛ asɛnketewa. Ogu so a ɛbɔ ne ho mmɔden ɛwɔ Leicester City akyɛ sɛ wei ɛne nsɛm efi player yɛfrɛ no Abdul Fatah Issahaku asɔyɛ abɛka yɛn nsa ɛne anɔpa ne yɛwuram ɛwɔ big game ɛno a ɛtɔ dwa ɛwɔ Accra Sports Stadium yɛ sɛ na ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Ɛyɛ Asante Kɔtɔkɔ ɛne Wydad Athletic Club a yɛtwa so frɛ no WAC of Morocco no. Ɛno a na ɛnyɛ asɛm ketewa koraa na sɛ CAF Confederation Cup no prelims no second round ɛna match no first leg no ɛtɔ dwa kyɛ sɛ Nyame adom a, Friday ɛna second leg no Asante Kɔtɔkɔ ɛwuram ɛwɔ Morocco. Na ɛno a game no ɛbɛ wie no na Asante Kɔtɔkɔ ɛda fam ɛka baako a ɔmo prɛprɛprɛ ɔmo ɛntumi ante wɔn sɛ na ɛnyɛ asɛm ketewa kɔ wiaseɛ no. Supporters ne coaches no ɛde nsɛm pii etu dwa. Ebɛwura saa nsɛm yɛ sɛ yɛde ho nsɛnsɛm nyinaa no ade ama no. Yɛhyɛ aseɛ ɛfiri Asante Kɔtɔkɔ head coach asoɛ Abdul Karim Zito, ɛna ɔde to dwa sɛ nkobi ka kyɛn sɛ WACfoɔ ɛbɛhyɛ wɔn a ɛnkorɔ no ɔnyi nni da. Yɛntie nsɛm a ɔde ɛto dwa. Well, before I even go game, so because I, from my preparation, I'm not losing. But this is the game of football. Sometimes certain things happen beyond your control. But I think there were some mistakes that affected me. So it's you cannot choose a chance to move. Anything can happen when we go. And we are not going there as losers. We are going there to stop our future. Play better. Play better than what we seriously. So we compare game here, boy, even against Kwara. I wasn't satisfied with my boys because certain things, decisions we are taking. Wei ɛne nsɛm ɔde to dwa fa ne yɛbusa nsɛ ɛdeɛ nti ɛna ɔde Emmanuel Antwi ɛtena nkyɛn against this crucial game no, ɛna wɔkyerɛkyerɛ mu deɛ nti a ɔde Emmanuel Antwi ɛtena nkyɛn. Wɔsi players ɔmo yɛ training a wɔabɛboaboa ho ɔna ɔbɔ. Yɛntie nsɛm a ɔka fa ho. Every game we prepare. So as we finish this one, I'm going to prepare again. So it's preparation. Now, I did not do it according to height. We did it according to sɛ na yɛyɛ bɔ exams na yɛyɛ yɛ obetumi ayɛ ne yie ama me. But along the line, I have to bring in way. Nobody told me. But also every time I say, and sometimes it is not we the coaches. The approach, and I say, na ɔnkeka no ebi a obi bu anim what I say. So I think whilst we were playing the league, we were also trying to combine the team for Africa. You see, so that is yɛ ball league ni ni na wɔn sɛ baako pɛ na ɔba reserve, yɛ call nation wɔn bɛ kora, and those who play nation and they are the people who play, in the exception of Amoa. So that is. Na sɛ wei ɛne nsɛm a ɔde to dwa ɛfa Emmanuel Antwi ɛbɛyɛ bisa nsɛ de nti ana ɔde tena nkyɛn ɛwɔ saa big game yi mu a nkyerɛkyerɛmu a ɔde ato supporters ne na yɛwei ne ebusa nsɛ na sɛ Friday mo kɔ WAC hɔ no mu na sɛ ɛna mo chances esi tie mu ɔsɛ sɛ ɛyɛ difficult situation but not impossible. Yɛtie na nsɛm a ɔde to dwa no. Sɛ one very low because hope na wɔde ba park ɛnyɛ ɛno na wɔn bɛku wate ase, but ka kyerɛ wɔn sɛ football deɛ yɛn bɔ ɛyɛ two game, sɛ abɔ baako yɛ lose, you can also lose them. Ɛnyɛ, you see, there are certain situations ɛwɔ football, ɛnyɛ impossible but very difficult situations. Wate ase, we are now in a difficult situation. Na sɛ Karim Zito no wɔsɛ sɛ woyɛ Asante Kɔtɔkɔ supporter. Yɛhɔfoɔ sɛ sɛ ɛyɛ difficult deɛ, nanso so mo wia mu a, biribiara tumi si ɛwɔ football no a. Wei ɛne nkuranhyɛ a wɔde ɛɛto Asante Kɔtɔkɔ supporters no ani sɛ wotu fie kɔ a, yɛbɛbɔ baako ama gye sɛ wɔntumi ante awei na wobɛti akɔ. Na yɛwie na ne supporters bi bi ɛredi nkɔmmɔ. Supporter a ɔdi kan ne di nkɔmmɔ no, ɔno deɛ ne haw nyinaa ne sɛ ɔse coach no, Coach Karim Zito, ne selection bi a ɔyɛɛ yɛn ɛno ana ama Asante Kɔtɔkɔ ɛntumi anwe no gate. Yɛntie supporter no asɛm a ɔde to gua fa coach no. The coach had a wrong selection. You have a player who is very good in midfield, a creative midfielder in the shape of Emmanuel Entry. You bench that player and start Neymar. Neymar is not a player who can be more creative as compared to Emmanuel Entry. Again, Kotoko had red card early stages in the second half. Then our playmaker, our best player at that time, Peter Amidu, you change that player and bring, you substitute that player and bring in another player, which it was very wrong. And then also, the Abetamo was not fit. We all know that the boy was injured. So I didn't expect him to play 90 minutes. So these were the three things I picked or observed from the game, which I think it went wrong, and that led to our loss. Bɛyɛ sɛ wei ɛne nsɛm a Asante Kɔtɔkɔ supporter no ɔse coach no kyɛ sɛ ne tactics ne decisions bɔ no a amfa kora na ama Kɔtɔkɔ lose. Na yɛne supporters leader baako edi nkɔmmɔ na ɔse hwɛ, ɛbɛ take miracle ansa na Kɔtɔkɔ tumi akɔtɛne saa score. Na ɔno team bi a wɔde supporters bɛba stadium biara no, animguaseɛ nko a na ahwɛ a wɔkɔ a nsia ana wɔbɛgye agu wɔn adaka mu. Yɛntie nsɛm a coach supporter leader no wɔde to dwa. In fact, I am so disappointed in the boys. You see, I was saying this thing yesterday to some of my colleagues that anytime we get the supporters to the stadium, the players disappoint us. But after the 90 minutes, I realized that the strength of our boys as compared to that team, you see, the difference is wide. The difference is so wide. We can't match them. You see, we realize that even after the first half, we were down. Our boys were not able to do what they are expected to do. You see, they lack confidence in everything. They lost the game after the first half. They themselves lost the game after the first half. After all the work that the chairman did, going up and down, we never slept. The whole week we never slept. We, those in Kumasi, were doing our best. Those who were able to come to Accra here did their best, morning and evening, talking to people station to station. And our players were aware of the work that our chairman and some of us were doing. But still, they disappointed us. You see, they disappointed us. So I think. Are you confident? Okay, na sɛ wei ɛne nsɛm a wɔde ato dwa no, ɔse Asante Kɔtɔkɔ deɛ, sɛ mowia mu a, 6-0 deɛ, ahwɛ a mobɛtumi agye hɔ. Wei yɛ supporters leader wɔde ato dwa. Wei yɛ sɛ supporters ni ebi ɛde ɔmo ani bi akɔhyia coach ebi sisi players no ɛna mo. Na baako deɛ, supporter baako yɛ ne di nkɔmɔ, ɔse wɔn deɛ wɔde blame nyinaa wɔma Hearts of Oak, because Hearts of Oak foɔ na di WAC foɔ anim ɛkyerɛkyerɛ ɔmo akwan na ɔmo ayɛ nyinaa. Ntientie asɛm a supporter no ɛde ato dwa. Amanfoɔ bi a ɔmo ti kɔn ayɛ ɔmo ho amboɛfoɔ, ɔmo kyerɛ ɔne kɔfoɔ no kwan no, ne nhyia bɛka kyerɛ wɔn. Asante Kɔtɔkɔ ne nhyia bɛka kyerɛ Hearts of Oak supporters na ɔmo di Morocco foɔ no, yɛ ne nhyia bɛka kyerɛ wɔn. Ɛnyɛ hwee sɛ ɔmo pɛ ne anim guase a ɔmo nim guase a yɛbɛma no ato wɔn no deɛ ebi si asase wɔ sɛ da mo na mo kyerɛ Morocco foɔ no kwan, ɛna mo fa ha, ɛna mo ne fufuo wei, ɛna mo wɔn nyinaa ɛfɛ, wɔn nyinaa ɛfɛ ɔkɔpɛ o deɛ yɛfɛ si ɔno Hearts of Oak foɔ no ɛna ɔmo bɛkyerɛ kurom. Nɛsɛ wei ɛne nsɛm a Asante Kɔtɔkɔ sɛ nɛsɛ blame game ni deɛ, ebi ɛde ama supporters, ebi so ebi de ama coach, ebi de ama players, ɛna ebi nso so ɛde agu Hearts of Oak supporters nsa. Ɔmo ɛna ɛdi WAC akyi agyina, ɔmo akyerɛkyerɛ ɔmo akwan biara ɔmo fa nkɔ. Ɛna report no kyerɛ sɛ WAC foɔ ɔmo anfa gate na ɔmo wura mu, nɛsɛ ɔmo fa kyerɛ hɔ baabi kura na ɔmo de wura park ne so. Ɛnɛsɛ wei ɛne nsɛm a efiri game no mu abɛka. Na ɛnura red card ɛkɔ so Asante Kɔtɔkɔ goalkeeper fɛn Muhammed Kamara, wɔn 63rd minute ana onya red card a kyerɛ sɛ ɛma the coach ɛfɛ no Dari Aziz Haruna ɛkɔ gyina mu a kyerɛ sɛ biribia ɛkɔ so kamakama ɛwɔ hɔ no. A wei ɛna Asante Kotoko ewie game no with 10 against 11. A wei ɛne nsɛm efiri game no mu. Abɛka yɛn nsa ɛwɔ na yɛwuram straight up ne yɛwuram Ghana Premier League matches a ɛtɔ dwa naawɔtwe awie na sɛ na ɛnyɛ asɛm ketewa koraa mpo ɛwɔ Ghana Premier League no mu. Na yɛhwɛ sɛ ne score lines no esi ɛkɔɛ ɛwɔ hɔ nom ayɛ sɛ Medeama Saturday na ɛhyɛ aseɛ. Medeama ɛne Samartex de bɔ ne ewi aseɛ na Medeama ahyɛ baako ama Samartex so atumi baako. Dreams FC ɛtena efie enya mo first win ɛwɔ league no mu a ɔte sɛ ɔmo hyɛ mmienu. Nations FC ɛntumi ante ɛka no bi ɛwɔ hɔ. Berekum Chelsea ɛtena efie ɛma Hearts of Oak ɛkɔtwam ɛtwam ɛka mmienu a ɔmo ɛntumi ante. Bechem United ɛtena fie ɛhyɛ mmienu. Vision FC ɛpirepire, ɔmo ɛntumi ante. Ɛwɔ Hohoe Stadium hɔnom, Hohoe United ɛlose ɔmo game for the first time ɛwɔ hɔnom a Aduana FC ekotwa ɔmo ɛka mmienu a ɔmo pere a ɔmo ɛntumi ante baako kura mpo. Ɛwɔ Swedru All Blacks ɛtena fie ɛhyɛ mmienu. Basake Holy Stars ɛntumi ante ebi hɔ ma. Wei ɛne nsɛm a efiri Ghana Premier League ni mu abɛka yɛn nsa ɛne anɔpɛ. Na ɛnɛ games ni bi soso ɛbɛtɔ dwa ɛwɔ hɔ nom asɛyi ɛna matches ɛbɛtɔ dwa no esi ɛteɛ hɔ nom. Berekum Gold Stars ɛne House of Lion ɛna apempem so 3 p.m. kamakama ɛna saa game no ɛbɛkɔ so hɔ. 11 Wonders ɛne Karela United so ɛna pempem so a Asante Kɔtɔkɔ ɛne Young Apostles game ni deɛ, ɛyɛ postpone na kyerɛ sɛ ɔmo hwɛ anim sɛ CAF match na ɔmo bɔ ne nti no, ɔmo ɛnyɛ ahobabo a ɛmfɛnkyɛn. Na sei ɛna table no esi tia: Medeama di kan with 13 points, ɛwɔ Aduana ɛtɔ so mmienu, 12 points, Heart of Oak ɛtɔ so mmiɛnsa with 12 points ɛwɔ hɔ no. Heart of Lion, ɔmo abɔ five games, ɛtɔ so nine with 11 points. Young Apostles abɔ five games with 10 points. Eyi nso Asante Kɔtɔkɔ abɔ four games wɔ hɔnom a ɔmo tɔ so nson with 8 points. Ɔmo hwɛ anim sɛ biribia ɛbɛkɔ so na ɔmo mu ɛne teams a ɔmo da aseɛ hɔ koraa mpo ɛyɛ Berekum Chelsea, ɔmo ɛda 16 position with 4 points, Basake Holy Stars 17th position with 2 points, ɛna 11 Wonders sɛ ɔmo deɛ ɔmo ayɛ siba obiara ɛbɔ mu, ɔmo de twa toɔ koraa mpo with 1 point ɛwɔ hɔ nom. A wei ɛne nsɛm fi Ghana Premier League no mu abɛka. Na ɛnura game ɛtɔ dwa ɛwɔ Berekum City no na sɛ City Golden City Park ne sɛ na ɛyɛ between Berekum Chelsea ɛne Hearts of Oak a kyerɛ sɛ Hearts of Oak atwa ɔmo ka mmienu a ɔmo ɛnti. Yɛwie ne Hearts of Oak head coach ɛfɛn Didi Dramani edi nkɔmɔ na ɔsɛ hwɛ sese na akasa team no ebe stay consistent. Yɛn nkyɛn nsɛm a Didi ɛde to dwa after the game. That, there's still more to improve. I have always said it. We have to remain consistent and we have to remain very, very sustainable. We're still early days yet. We still have a lot to improve as individual players and also as a team. But I Thank think you. that we are on the right path. Thank you very much. Eti wei ɛne nsɛm a Hearts of Oak head coach ɛde ato. Ewie no ɛne Berekum Chelsea head coach yɛfrɛ no Samuel Boadu. Ɔno ɔyɛ former Hearts of Oak coach a kyerɛ sɛ ɔno akɔ wura mu ɔno na wɔdi dwuma de ma Berekum Chelsea. Ewie no di nkɔmɔ na so hwɛ ɔmo create more chance nanso ɔmo ntumi anhyɛ wɔ hɔ no. Wɔntie nsɛm a ɔde ɛto dwa hɔ. We created a lot of chances, which is we squandered all the chances during the second half. It's quite unfortunate, the corner kicks that hit the bar and then entered the pole again. And the worst thing about the red card that we got, our goalkeeper, that during that time we have made all the changes so that there's nothing that we can do. Wei ɛne nsɛm a Samuel Boadu wɔde to deɛ. Wie ne de man of the match ɛkyɛ sɛ ɔno player onya man of the match nso edi nkɔmɔ, Kwesi Sorotu. Wɔn osi n'aka ɛde ba Berekum Chelsea. Wɔn no ɔsɛ hwɛ n'ani agye but ɔyɛ disappointed sɛ ɔbɛn tumi anwene ne saa game. Wɔn ti nsɛm wɔde to dwa. Feel very happy, but at the same time, I'm disappointed because we couldn't win the game. We are playing. We should have won this game. Yeah. So, what do you think about the next one? We make sure we win that game. Whatever happens, we shall win. We shall win. Wei ɛne nsɛm a player yɛfrɛ no Kwesi Sorotu wɔde ɛto dwa kyɛ sɛ ɔno wɔaberante wɔde bɔɔl ne pɔpɔpɔpɔ a Berekum Chelsea ɔmo ɛntumi anwene. Ɔso yɛ disappointed. Ɛwɔ na yɛwuram ne yɛde nsɛm foforɔ mu, yɛwura nsɛm foforɔ mu a yɛwuram ɛwɔ Black Queens aso. Yɛ sɛ CAF awards no, 2025 awards no, nominations ahodoɔ na aba bɛtɔ dwa kyɛ sɛ yɛma aba wei, yɛma no mmarima no ɛntumi ɛnya nominations wɔn ma kyɛ sɛ mmaa no deɛ ɔmo awura mu a nominations ahodoɔ naa no ɛkɔ ɛde ma mmaa no players no bi ɛne ɔmo a maka nya no. Yɛn hwɛ ne yɛnfa list no ɛnto edwa hɔ no ma nsɛyi ɛna esi tia hɔ esɛyi. Wuram wɔ 2025 CAF Awards a ɛbɛkɔ soɔ no a, mmaa no asa mmaa no fa mu no, young player no sese nomination baako akɔ ama yɛn na Stella Nyamekyɛ sese wɔn anominate na ɔwura wɔ young play women's player no wɔ hɔ nom a wei ɛne nsɛm efi player no aso yɛ abɛka yɛn nsa na goalkeeper yɛfrɛ no Cynthia Collin wɔn nso so yɛanominate no for women's goalkeeper of the year CAF Awards no nso akɔ ama no a yɛhwɛ anim sɛ ɔbɛtumi awe no na Black Queen team no nso so Women's National Team of the Year no akɔ de ama ɔmo ayɛ sɛ ɔmo anominate ɔmo mo hwɛ anim sɛ biribiara ɛbɛkɔ so. Ɔna Portia Boakye, ɔno ɛna ɛyɛ Black Queens captain, Women's Player of the Year no yɛanominate wɔ mu a kyɛ sɛ wɔn a wɔbɛtoto wɔn bɛto aba no mo hwɛ na sɛ biribiara ɛnkɔ so ɛmfa ma mmabaawa yi ɛwɔ saa. Na Black Queens head coach ɛfɛn Kim Lias, wɔn nso ɛnya nomination wɔn na Women's Coach of the Year no, ɔno nomination no akɔ ɛso ɛde ama. Na wei ɛne nsɛm efi mmabaawa no asoɛyɛ abɛka yɛn nsa ɛwɔ. Na yɛ last story yi tu gyina sɛ yɛgye ama Nyame ba ne ne team atoa so ɛna anɔpɛ ɛwɔ hɔ no, ɛyɛ sɛ Ghana ɛmove FIFA ranking no, yɛ moving from 75th akɔpiem ɛwɔ 73rd ɛwɔ hɔ no. Ɛsɛ yɛhwɛ anim, but Africa ha deɛ, Ghana still ɛtɔ so 14th ɛwɔ hɔ nom a yɛhwɛ anim sɛ biribiara ɛbɛtumi akɔ so ɛwɔ hɔ nom. Wei ɛne ranking sɛdeɛ Ghana ɛtumi ɛmove akɔ so mmienu nom a ɛyɛ anigye sɛm a abɛtɔ dwa ɛde ama Ghana Blasters ɛwɔ hɔ nom. A wei ɛne nsɛm akyɛ sɛ abɛtɔ dwa ɛwɔ hɔ. Na wei ɛna yɛgyina so nyɛ sɛ efi sɛm a yɛbɔ aboa no efie de ama na ne nsɛm yɛbɔ aboa no n'anɔpɛ yi yɛde egyina so ɛde asi ɛde ama hɔ. Na yɛwuram ɛwɔ kyɛ sɛ KK Pepa Roofing asoɛ na ɛsɛ n'anɔpɛ yi yɛde wo ɛgyina sɛ wopɛ roofing sheet ahodoɔ a yɛsɛ nsuo no totɔ a ana ɛɛtotɔ ɛwɔ hɔ nom sɛ wɔn nkyɛnsɛn no ɛnyɛ a wɔn dan hɔ no nyinaa no nsuo ɛbɛyɛ hɔ nyinaa ma. Nti sɛ ɔpɛ nkyɛnsɛn papa a wode bɔɔ dan so a ɛntete nsuo mu awia mu na ɛsɛ sɛdeɛ ɛteɛ a ɛna ɛte hɔ no, wobɛwura ɛwɔ KK Pepa Roofing aso yɛ sɛ Ghana ha deɛ, ɔmo dwumadie na ɔmo de asɔmanfoɔ nipa yɛ sɛ yɛ sɛ Ghana ha fɛ ne nyinaa no, ɔmo wɔ ɔmo headquarters anaasɛ ɔmo wɔ ɔmo asɔyɛ ɛwɔ no. Ɛsɛ wowuram ɛwɔ yɛ hanom a Abuakɔ a ɔmo de bi abɛn yɛ wɔ ɛwɔ Abuakɔ akyɛ sɛ wowuram hɔ no, aluzinc roofing sheet grade 4, 5, 6 solid nyinaa no, wɔn nsa ɛbɛka bi ɛwɔ ɔmo asɔyɛ. IBR roofing sheet, IBR nails, roofing nails ahodoɔ, ordinary nails 3 and 4 inches no na kyerɛ sɛ adeɛ a ɛyɛ adansie ho nneɛma nyinaa deɛ, wuram ɛwɔ KK Pepa Roofing asoɛ na sɛ ɔmo nhwɛ ɛgye ne bia ɛmfama helpline ahodoɔ, wheelbarrows ahodoɔ nyinaa no nsa ɛbɛka bi ɛwɔ na Ghana ha nyinaa no ɔmo asoɛ no. Ɛsɛ ɔmo wuram ɛwɔ Abuakwa traffic light no hɔ nom a baabi a traffic light no ɛwɔ, ɔmo ne Shell filling station no ɛna edi animhwɛ hɔ nom. Kyerɛ sɛ obisa akwaraa keteketeketeketewa no a ɔbɛkyerɛ KK Pepa Roofing asoɛ no sɛ wɔn mo akɔ akɔdi dwuma sonko ɛwɔ. Ntoma a mo wɔ mpasɛteɛ nyinahini baabi ani amankyɛ kobi sɛbi mpatoam kyɛ sɛ ɛkɔ akɔsi ne akyire hɔ nyinaa no, kyɛ sɛ Manso side hɔ nyinaa mo yam ɛwɔ Abuakwa no sɛ mo ne ɔmo ɛni nkɔmɔ na biribia ɛnkɔ so kamakama ɛmfa ɛma wowɔ Tɛpa gɔɔ so akyerɛ nsuo ahodie mu Kenya ase kyɛ sɛ baabi a mfɛnsi ne akyire hɔ nyinaa no a wowuram ɛwɔ KK Pepa so yɛ ɛwɔ Abuakwa a ɔbɛhwɛ na ɔyɛ biribia kamakama. Wopɛ sɛ wobɛtu bi ɛkɔto ho na ɔbɛtena ayɛ nhyehyɛeɛ no sɛ biribia akɔ so ɛdɛ ma. Number no nie: 0243255309, 0243255309. Mesɛ susu biom: 0243255309. KK Pepa Roofing deɛ, wopɛ adansi no papa deɛ anasɔyɛ ɛna wobɛnyam. Na Hour of Favour ɛna ɛto ne nsa ɛde frɛ ɛnɛ anɔpɛ ma menkyerɛ n'akyirɛ kwan. Ɔwɔ toa ase nkareɛ toa ase ɛhɔ ɛna Hour of Favour Multimedia ɔwɔ. Kyɛ sɛ woduru toa ase a wofiri nkareɛ ne ne mpata mu nyinaa na ɛrekɔ a wotra Tos Junction a wo nsa bonkum so wara wɔne Methodist Junction no ɛna ɛdi anua. Wofi mpasɛɛti a amankyɛ akobi nsɛ deɛ akyire hɔ nyinaa na ɛreba so so a wɔn nsa nifa so wɔn ɔtra toa ase bus stop a wɔne ɔne ɛfɛn sɛ Methodist Church Junction no ɛna ɛdi anim hɔ hɔ nom a wei ɛna hɔ ɛna abɛhu wɔn. Kyɛ sɛ ɔmo dwumadi a ɔmo di no ano ɛɛden papapa. Kyɛ sɛ ɔmo dwumadi ɛho ɛte ɛyɛ kama ɛhɔ nom a kyɛ sɛ me ma so ahwɛ na mehu sɛ ampa ɔmo dwumadie no gyɛ sɛ kurom ha deɛ obiara ɛnto ɔmo. Kyɛ sɛ ɔpɛ drawings ahodoɔ, kyɛ sɛ wasaase no wopɛ sɛ ohu ano, wopɛ sɛ ohu two plot, three plot na wopɛ sɛ ɔyɛ woyɛ ɔhene sɛ dɛm ɛdi nka kam, wopɛ sɛ omu site ɛyɛ fɛ, ɔbɛtete ɔbɛhwɛ no atete biribi akamakama ɛde ama. Building plans ahodoɔ nyinaa no ɔyɛ te wasaase ɛyɛ half plot, quarter plot ne nyinaa ɔbɛhwɛ susu na sɛ wadraw plan a ɛbɛboa ama deɛ wohwehwɛ wɔ dan no mu nyinaa no nsa ɛbɛka bi wɔ ni ɛbɛgye ho kamakama ɛwɔ hɔ no. Ma wei ɛne nsɛm a ɛne nneɛma a ɛfiri. Hour of Favour Multimedia so ɛyɛ ɛhɔ ɔmo de photocopy ahodoɔ, typing ahodoɔ, sɛ moyɛ schools ahodoɔ te sɛ mo exams no, mid term exams no nyinaa no, mo class test ahodoɔ nyinaa no, momfa wura no monyɛ photocopy no, kyerɛ sɛ ɛne ɛne original paper no nyinaa no ɛyɛ kamakama ɛwɔ hɔ nom, kyerɛ sɛ ɛsɛ wonhu difference biara, wo nyinaa sɛ wohu ntwerɛeɛ no yie, biribiara kama, typing ahodoɔ, wopɛ sɛ publish book, wopɛ sɛ wotɔn wotwerɛ book na atɔn ma amanfoɔ a, wowie ma so ɛbɛyɛ typing a kyerɛ sɛ mistakes biara no mpo, laminations ahodoɔ, receipt, invoice ahodoɔ, online registration, kyerɛ sɛ printing ahodoɔ, big for kyerɛ sɛ wopɛ banner akɛseɛ ne nketewa, poster akɛseɛ ne nketewa, ayie, wedding ɛne adeade nyina, wopɛ sɛ ɔyɛ design ahodoɔ nyinaa de ma wa, wowura mu na so ɛyɛ branding ahodoɔ nyinaa no, ɔbɛ design ayɛ kama nyina, ɛyɛ 3D ama ɔbɛyɛ ɛde aba bɛyɛ biribi akamakama ɛwɔ w'asɔɔ dɛm hɔ. Ɔbaa bi a pɛ sɛ ɔyɛ de bɛwia no, ɔbɛyɛ no kamakama ɛde ama wo ɛwɔ ma invitation cards ahodoɔ nyinaa no ɔyɛ wedding sɛ ɛnkyɛ na amanfoɔ ɛbɛbɔ asɔresɔre no bɛbɔ mfɔdeɛ ne adeade nyinaa, wowura mu aso yɛ a invitation card ahodoɔ nyinaa ɔbɛyɛ, T-shirt ahodoɔ nyinaa ɔprint, kyɛ sɛ ɔyɛ bia kama, passport picture, wotwa picture film, wopɛ sɛ moyɛ citation ɛde ma obi a ne nyinaa no, asɛ ɔdɔfo bi obi bɛɛ na apɛ sɛ ɔde mfonini ɛto ahwehwɛ no kamakama ɛde kɔma no a, ɔbɛyɛ bia kamakama ɛde ama mo. Hour of Favour, sɛde mɛde nka ka kyerɛ no no, wowɔ ma sɔ yɛ a ɔbɛyɛ bia ɛde ama. Number no yɛ 05555 no ɛyɛ mmiɛnsa ɛwɔ hɔ nom, 40 49 11 65, 0555 49 11 65, 0555 49 11 65 anaa 02 0545 95 90 35, 0545 95 90 35. Mesi esusu biom, 0545 95 90 35. Hour of Favour Multimedia meso ɔmo wɔ Toase aha, Toase bus stop hɔ na ɔtra Tours Junction hɔ nom a onsa benkum so hɔ nom a, ɔmo ne Methodist Church Junction no ɛna edi ɛnum hɔ. Saa so na ofiri Mpasɛtia ɛne n'akyire hɔ so na ɛba a ɔtra bus stop na Toase bus stop a, wɔn nsa nifa so hɔ nom a ɛna Hour of Favour ɛwɔ akyɛ sɛ owura mu na so ɛbɛhwɛ ama obi a ayɛ kamakama ɛde ama. Na Afɛri Community Hospital ɛna ɛto ne nsa ɛfrɛ ɛna no sɛ de daadaa yɛka no, ɔmo insurance na ɔmo de sɛdeɛ n'ano Friday ana yɛwura mu ɛwɔ sɛ paase na ɛnyɛ asɛm ketewa koraa po ɛwɔ mu, ɛkyɛ sɛ na wohwɛ nneɛma na ɛrekɔ so na sɛ ɛyɛ anika wei ɛne wohwɛ kasa ne sɛ ne manfoɔ kasaeɛ ɛne nkɔmmɔ a yɛdiiɛ no, ɛma hu sɛ kyɛ sɛ amanfoɔ agye Afɛri Community Hospital atom papaapa sɛ ɔreto ne nsa ɛde fo de wuti ohemfa ɛna ɛyɛ ɔyɛ akyɛ sɛ wɔde atena hɔ nom akyɛ antenatal no, ɔmo yɛ wafa afuo, wopɛ baabi a bɛnya ntetee akyɛ sɛ ɔwɔ ba no a ne ho denden de wuo no a ɔwɔ ne ba no akyɛ sɛ ne ho nyɛ den yareɛ nko abato wuram ɛwɔ Afɛri Community Hospital a antenatal hɔ nom no, ɔmo bɛhwɛ ama afutuo na mmire mmire bi a ɔmo ama akora no ho ayɛ den a ɔnkɔfa yareɛ bi ama asase so no, ɔbɛhwɛ w'ani, w'hwene, w'aso, w'ɔse. Nipa a wɔwɔ nam deɛ wɔ sɛ otumi ɛhwɛ ɔse wɔ Adwada, Okuada ɛne ne memba, ɔmo bɛhwɛ wɔ sɛ kamakama ɛde ama w'ani nso saa na Adwada, Okuada ne memba owura mu ɔmo asɔ yi a, ɔmo bɛhwɛ biribi a ɛde awoɔ ho nsɛnsɛm de ɛyɛ yawada nko a owura mu a yawada w'awoɔ ho nsɛm a ɔde akyinkyini a ɔbɔ no ma wɔwɔ yɛ no 10 years na wontumi nya ɛbɛ biara bio mu a, wuram ɛwɔ na so ɔbɛhwɛ ayɛ biribi a kamakama ɛde ama wo, kyerɛ sɛ w'aso ohonam mu ɛna nsansan bi agu hɔ nom a, wuram beebi a wɔbɛhwɛ ɛde mo sɛ yareɛ bɛn ɛna atena so akyɛ wo yam, wo yɛfo no, wo ti na ayɛ wo ya na wakɔ w'anom duro ɛnkɔ no, fɛrɛm ɛwɔ Afɛri Community Hospital asoɛyɛ ɛwɔ yɛwɔ Afɛri. Wofiri Abuakwa ne ne mpɔtam hɔ ɛna ɛba, wotena Afɛri kurom a, wo nsa nifa so hɔ nom a ɛna Afɛri Community Hospital yɛwɔ no. Sɛ wofiri Nkareɛ na ɛba so ayɛ sɛ wo nsa nifa, wo nsa benkum so ɛna Afɛri Community Hospital ɛwɔ. Number no yɛgye na sɛ wie a wo ne ɔmo ni nkɔmmɔ, 0240176502, 0240176502. Mesi so biom, 0247, 0240176502, 0240176502. Wɛm ɛwɔ Afɛri Community Hospital na sɛ nkɔmmɔ bi a ɛwɔ bi a ɔmo ne ni na ɔyɛ ahoɔ nsɛm nyinaa deɛ ɔmo nhwɛ ɛnfa na Agya Pa Tiles. Ha ana ɛto ne nsa ɛfrɛ wɔn anɔpɛ ne sɛ tiles papapaa deɛ wɛm ɛwɔ Agya Pa Tiles, ɔmo bɛhwɛ na ɔyɛ biribi akamakama ne nyame ba a yɛde si na sɛ Agya Pa Tiles ɔne Katakye FM ɛna ɛwɔ the same building, yɛbɛn Afɛri Community Hospital. Wowura mu a wɔ tiles a kyɛ sɛ adwaeɛ deɛ, kitchen deɛ, kyɛ sɛ baabi a tiles bi a wopɛ sɛ wode to wo nan ho nyinaa kɔsi kwan pono a, wobɛnya bi ɛwɔ Agya Pa Tiles. Frɛ mo na sɛ biribi anya 00543374617, 0543374617, na sɛ wo ne ɔmo ani nkɔmmɔ na wo tiles pɛpɛpɛ bi adeɛ, ɔmo nyɛ biribi akamakama ɛmfa ɛmma wo ɛwɔ nti yɛn ba. Right. Ɛneɛ yɛnwura mu ntɛntɛm na afei yɛmfa nkrataa mu nsɛm no mmra na biribiara so ntumi nyɛ fine. Katakyi 90.9 FM ɛna waso gu so a wotie no nɔpɛ yi. Wei ɛyɛ Monday morning, a very beautiful Monday morning. Nti yɛyɛ adwuma de yɛyɛ live wɔ social media no so. Ɛyɛ Katakyi FM TV on YouTube, Katakyi 90 FM 90.9 ɛwɔ TikTok. Saa nso na ɛyɛ um, Katakyi live ɛwɔ Facebook. Nti bɛdi Yɛmmɔ mu ntɛmntɛm na ɔyɛ activities na yɛnhwɛ nkrataa mu nsɛm no yɛmmɔ no tɛmtɛm na yɛmfa ɛfa mu ho nso ntoa so sima no aduanan anum apanapa no nwɔtwe mu nti yɛnyɛ no tɛmtɛm na afei yɛnkɔ anim na biribiara ntumi ɛnyɛ fine kan kɛtɛsi afei community hospital eh, na in fact Friday no na breast screening no na ɛyɛ ɛyɛ kyɛ sɛ ɛyɛ kama paa na nyɛ asɛm ketewa koraa nti yɛnyɛ no saa yɛwura mu ntɛntɛntɛntɛntɛntɛm ɔhaw bi a haw biara no fa bra sɛ yadeɛ deɛ a Ɛyɛ Afari Community Hospital na afei watumi aba na yɛahwɛ wo na biribi atumi ayɛ fine. Number no yɛ 0240 176500 0240 1765 00 ɛno yɛ Afari Community Hospital Monday morning. Akibidis. Ɛɛ yɛn wura mu ayɛ n'afei. Yɛfa nkrataa no mìíràn wa nhyehyɛ. Nti nkrataa abɛdwa so no yɛbɔ no tututu. Yes yes. Yɛ de Chronicles ɛna ɛhyɛ aseɛ hɔ nom a. Okay. Nipa n'anim na minority leader ɔda hɔ nom kamakama ɔsahene. Ahaa ɔno ne din ano ɔsahene eh, Afenyo Markin wɔdaa no ne nyinaa ne sɛ ɛnkyɛ bia parliament ɛbɛ resume ɛna wɔde ɛto MPs ne nyinaa anim sɛ kyɛ sɛ eh, fight against corruption no ɛwɔ sɛ ɔmo tena ase a amanfoɔ eh, ɔmo ɔmo di ho dwuma no ne biara ɛkɔ so kama kama ɛwɔ na krataa yi no mu ana ɛrebɔ amaneɛ sɛ ahen ahen ahemfo ɔmo wɔ Katamanso na de abɛto dwa sɛ ɔmo nyɛ Langasfoɔ, ɔmo yɛ ɔyɛ ɔhene, ɔnyɛ Langas nti saa krataa no ɛbɛbɔ amaneɛ sɛ Langasfoɔ bi awura Katamanso ɛreha adwene no, ɔmo nyɛ ɛyi na ɔmo yɛ ɔmo yɛ ɔhene akyɛ sɛ biribiara nti wei ne nsɛm a The Chronicle so ɛde aba abɛto dwa ɛna anɔpa yi wɔ. Metoa so wɔ The Daily Graphic a na kyerɛ sɛ krataa yi rebɔ amaneɛ sɛ seesei no Engineers and Planners Company Limited na kyerɛ sɛ owura a ɔda ano sɛ ɔyɛ CEO no yɛ Owura Ibrahim Mahama na wɔkyerɛ mu sɛ seesei no Azuma na ɛwɔ sɛ ɔsoso no kyerɛ sɛ wei no wɔatua sika pɔtee a million million nko ara mako mako wɔ ha a seesei wɔatɔ a seesei saa resources no wɔde bɛdi dwuma so a ɛno nso ɛnyɛ asɛm ketewa. Na saa krataa koro yi ara so na ɛbɔ dawuro sɛ seesei no ɛwɔ nufoɔ mu kokoram yadeɛ na ɛyɛ bosome mu no, yɛbɛsrɛ sɛ wɔka ho asɛm sɛ o abaayewa no ankasa bi a ɔhaw ne amanneɛ bi mu a wanyini koraa yɛbɛsrɛ sɛ wo nso no wobɛkɔ akɔhwɛ bi kɔ bosome yi akyi hɔ a sɛ nufoɔ mu kokoram yadeɛ no ɛdi ɛdi ho dwuma. Krataa koro yi ara ɛsɛ ka sɛ International Monetary Fund ɛsɛ IMF ɔno nso no ɔmo kɔ no sɛ Ghana yɛayɛ sɛ yɛayɛ adeɛ sɛ ɛtumi ɛba exchange rate management Nanso dwumadie no nso tumi bɔ ho mmɔden yie paa, ɛno nso no nyɛ asɛm ketewa. The Daily Graphic nso no de saa nsɛnsɛm yi reto dwa. Wei yɛde Ghanaian Times na ɛretoa so no anɔpa yi a President Mahama ɛda anim na ne nyinaa yɛ amanebɔ a ɛbɔ ɛne sɛ Nyame yɛ adom a ɔkyena President ɛbɛ launche 1.5 billion Ghana cedis anaa dollars o ahaa wei deɛ dollar sign ɛnyɛ cedis Ghana 1.5 wei okay wei yɛ cedis cedis 1.5 billion Cedis Free Zone Industrial ɛyi na ɔbɛ ɔbɛ launch sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛ industries ahodoɔ no bɛtumi akɔ so ɛwɔ ɔmo. Na IGP Yoonu nso ɛda anim na ne nyinaa ne sɛ krataa no ama ne ba a ɔbɔ nyinaa sɛ sɛ Ghana ɛne US ɔmo police ho nsɛnsɛm ɔmo aka wɔn ntoma aba ano aha sɛ ɔmo de ɔmo ntoma aba ano pɔɔpɔ ɔmo hwɛ ama biribiara akɔ so. Na minister bi nso so ɛna a a akɔɔle for sɛ ɛ Volta Lake no Ɛwɔ sɛ ne safety project no wɔhyɛ aseɛ na biribiara ɛkɔ so. Na Kennedy Agyapong nso so da hanom. Anebɔ a amanebɔ a ɔba nyinaa ne sɛ ɔse sesei Ghana hanom industries ahodoɔ nyinaa kɔ akɔgu Accra na ɔno ɔbɛyɛ ɔmanpanin a anaasɛ NPP foɔ to aba ma no na sɛ wɔnya akonya bɛyɛ ɔmanpanin a industries ahodoɔ no ɔbɛkyɛ ama regions no nyinaa no anya bi ayɛ wɔ eh, ministries ahodoɔ no asɛ bɛn ɔbɛnya bi sɛ baabi a ɛfɛn sɛ eh, eh, lands and natural resource ɔno de ministry no aba ga ɛyi Ashanti region sɛ wei ano de akɔ ɔmfa no nyinaa nkɔgu Accra wei ɛne mfɛ a ɔde ato dwa no. Odi metoa so wɔ Daily Guide a na nkɛsɛ krataa koro yi a nsɛm a ɔkeka yi ɛno nso ɔka ho asɛm na wɔwura Kennedy Akompɛ kɔ Japan pɛ sɛ wɔhwɛ sɛ frankatuni no NPP foɔ nso de saa tumi no bɛma no Na ɔse wei nyɛ saa tumi no a wei kratafa a ɛho ɛtɔ so miensa hɔ na ɔka asem yi sɛ woma no saa tumi no a sɛ ministries ministries no wɔbɛkyekyɛkyekyɛ mu de akɔ other regions, ɔmma ne nyinaa nkɔ center baabi faako. Sɛ ebia Volta region ɛhɔ na asase a ɛwɔ sɛ wɔn deserve na kɛsɛ no nso no wɔde saa ministry no nso aba hɔ. Na Yewura Mahama na ɛka sɛ wɔn nso ba bɛ lanche ebi ne deɛ dollars o, $1.5 billion free zone industrial park, ɛno nso no ɔka ho asɛm wɔ ha. Engineers and Planners Company Limited nso, sɛdeɛ medi kan kan yɛ no, seesei no sɛ million no maako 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 wɔ ha, $100 million na ɛsɛ na Zuma ɔno nso no maa kɔ asadeɛ no ɛsɛ new management na atake place, ɔno nso kɔkɔdi dwumadie no. Na head gold na ɔmo nso n'ekyir mu sɛ field ɔmo nkyɛn mu sɛ ɔsɔ ɔmo revive bɛ so pisi ama yɛn no na kyerɛ sɛ biribiara nso no etimi yɛ progression ɛwɔ hɔnom. Hisense nso adonate 860 ultrasound to hospitals. Ɛsɛ ɔkɔ hospitals ayɛ mfidie a ebi hɔ a nkɔnɔ ɛwɔ mu a ɔsɔ de mu tutum na wɔn mfidie bu a ɔyare na ɔyare no ɛnyɛ mfidie special ebi tutu a ɛno nso bɛha adwene. Wɔn na Hisense ɛno nso no ayɛ adonate de ama hospital kɛseɛ a ɛno nso ɛwɔ kurom hɔ. Awie ɛne nsɛm a Daily Guide ɛno nso no ɛbɔ amaneɛ. Yɛde News Center ɛna ɛtoa so na anɔpɛ yɛ krataa na ɛbɔ amaneɛ sɛ MTN foɔ nso ɔmo yɛ nhyehyɛeɛ sɛ deɛ ɛbɛyɛ a momo fraud ahodoɔ a ɛrekɔ so, ɔmo bɛtumi ɛmo yɛ strategy bi ɔmo bɛtumi atackle ama saa momo fraud no ɛfiri ɔman yi mu anaasɛ ama manfoɔ no. Na krataa no ne nuanom na GES ɛrebɔ amaneɛ sɛ ze ɛɛ senior high school admission ɛkɔ smooth paa, ɛsɛ ɛkɔ so dara wotu dwa no. The Ghanaian Point na ɛkasa sɛ sɛ the Ghanaian Point woba kratafo ɛtɔ so mmienu a na ɔmo kyɛn sɛ Ghana ɛba sɛ bi a security ho nsɛnsɛm, cyber crime, sɛ ɔmo di ho dwuma sɛdeɛ ɛbɛyɛ akɔnɔsɛm ɛnso ɛntumi nkɔ adwuma a ɔmo ɛkyerɛ mu sɛ sika a na kyerɛ sɛ ɛka a ɔmo abɔ akasa ɛyɛ 19 million Ghana cedis obi from January to September. Na kyerɛ sɛ cyber security na kyerɛ sɛ ɔmo nso no ɛsɛ asɛm a ɔmo nso ɛde ɛtu dwan sɛ ɛka Ghana nko abɔ no sɛ ɔmo kɔ tia saa adeɛ no. NPP made Ken Agyapong, he will never go independent. Charles Bissue na ɛka ɛwɔ The Point na kɛsɛ ne kratafo a ɛno nso ɛtɔ so nan ɛna ɔwɔ ka saa asɛm yi. Bawumia nso na ɛɛpa kyɛw ɛkyerɛ mu sɛ sese no ɔbɛyɛ world class development na ɔkyerɛ mu sɛ digital innovation no ɛno nso ebitumi ayɛ adwuma wabla NPP mpanimfoɔ ma no kwan no bɛyɛ frankatuni na ɔkɔgye tumi no ɔbɛyɛ mampanin wɔ Ghana ha. Dwumadi a ɔno nso ɛbɛdi ama Ghana nso akɔ n'anim. United Party ɛyɛ ewura Alan Kyerematen sese no ne party a ɔno nso wate na ɔkyerɛ mu sese no ɔbɛ bɛ face NPP, NDC ɛwɔ kurom. A wei ɛyɛ asɛm akɛse the Ghana Point the Ghanaian Point ɛnso ɛde tutu kratafa a ɛtɔ so nsia. Engineers and Planners Association, sɛdeɛ mo di kankan na ɔno nso no asase ɔno nso ɔmo bɛdi dwuma a sika a wɔkyerɛw no yɛ $100 million no na kyerɛ sɛ ɛno nso ɛnyɛ asɛm ketewa a the Ghanaian Point ɛnso ɛde ɛtu dwa obi. Yɛde Daily Gist ɛna ɛtoa so a ɛsɛ sɛ ɛyɛ OSP ɛne AG ɔmo ɛhwɛ ɛkwan sɛ ɔmo bɛtumi aboa na ɔmo de Ofori Atta, Ken Ofori Atta ɛfiri US abɛdu Ghana asɛ wo deɛ wo deɛ maame fɛn si a na Bryan Acheampong nso mfonyin da ɛsɛ wasa return to Ashanti Region. Bryan Acheampong. Bryan Acheampong. Odini yie, odini yie, obi odini yie. Akini bi sɛ maa ne nkeka ne bi anfa ne ho. Ɔn sɛ ɔbɛn akɔla gbɛdɛ no sɛ meyɛ ese na meyɛ ese na mepusi adeɛ bi maa no ɔbi kasa. Ɛnna ɛyɛ anam so mi deɛ ɛyɛ sɛ ɛyɛ Dr. Bryan Acheampong wasa return to Ashanti Region sɛ dabɛn na wɔba. Kò sọ sọ ɔba 27. Okay. Aha bɛ yɛ otwa. Ɛsɛ wɔkɔ yɛ wasan aba wɔn sɛ ɔde bi mu ayɛ den nti wama a ahwɛ ɛmu obi abɛsi na Gifty Oware Mensah na ese wɔn wayɛ well dodge court no. Owura court wɔ sɛ ese ohun nhyɛ da nfa no nti court ama no sɛ Tuesday ɛbɛnada ɔkyena ɛna ɔmmra court no sɛ biribi a ɛnkɔ so. Na Daddy Lumba so so ne ne yerenom ne krakra ho makyia ho ɔno nso na wɔn a ɛsɛ ɔmo bɔ amaneɛ ɛfa ne busua ho nsɛnsɛm ho. Wei ne nsɛm a the Daily Gist ɛde aba bɛto gya no anɔpɛ. The Daily Statement nso na ɛkasa na ɔkyerɛ mu sɛ yɛsɛ Torkornoo seek court order to stop appointment of successor. Sɛnsɛn no ɛsɛ wɔn apam no wɔn sɛ wakɔ court akɔgye tumi krataa sɛ nka ɔbɛhwɛ sɛ ɛsɛ no ɔma obiara nso ɛma ɛma take saa position no na nkɛ sɛ asɛm a Torkornoo nso ɛka wɔ the Daily Statement. Na yɛwura adi twum na yɛ sɛ nipa mu a NPP fankatuni no ɔmo pɛrɛ sɛ ɔno nso ka ho bi. Ɔno nso ɛkyerɛ mu sɛ ɛhyɛ bɔ sɛ Nyame adom a wei ɛyɛ free university for every Ghanaian. Ɛne kɛ sɛ sukuu ntoasoɔ no meka mekyerɛ suapɔn no ɛhɔ nso bɛyɛ free a yɛkɛ sɛ obiara nso ɛntua kaprɛ. Ɛyɛ wura ɛretwum ne nso n'asɛm a ɔno nso ɛde tu dwa. Na yɛwura Afenyo Markin na ɛkyerɛ mu sɛ sɛ no let's serve with loyalty. yɛmfa ahofama nyɛ adwumaso. Wei yɛ asɛm a ɔreka kyerɛ minority wɔ parliamentary session no, ɛno nso ɔka kyerɛ wɔ mu. Bawumia nso Bono East na kyerɛ sɛ ne tɔɔ no ɛnyɛ asɛm ketewa koraa, delegate no na sɛ confidence na deɛ deɛ wɔanya no hɔ no ɛno nso ano ɛden. Wei ne nsɛm a The Daily Statesman nso de ɛto dwa. The custodian na ɛtoa so afɛ nneɛma aka Nyame yɛ adom ɔkyena parliament ɛrehu ɛna ɛsɛ wɔse ɛsɛ minority na ɔma ɔma iti minority na iti pɔpɔpɔ because parliament kɔɔ recess na akyɛ paa te sɛ ɔkyena ɛna ɔmo bi ɔmo ni ɛyi na na ɛɛ ɛyi da ha nom amaleba ɔrɛ ɔyɛ lawyer ɛba ha ne nyinaa yɛ ɛɛ ɛɛ piaman na piaman no ah ne ne ɛyi na ɔmo sɛ ɔmo ɔkyɛ committee na ɛyi CJ firi hɔ nom ɔno nso nsɛm na ɔde to dwa na ɛcontradicte saa committee no report a wei ɛne ama no ba a ɛɛbɔ ɛwɔ ana ɛɛ wei ɛne nsɛm a the custodian ɛde aba bɛto dwa no. The campaigner nso na ɛrekasa yi, yɛn wura Seidu Nketia na ɛkyerɛ mu sɛ ɔno nso ɛrepa kyɛw sɛ yɛnya aboterɛ na wɔn de ahofama sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Nyame a Keta Port Project no wɔbɛhwɛ na wɔayɛ nti Ghanafoɔ ne Ketafoɔ yɛnya aboterɛ na yɛnya aboterɛ sane sɛ biribiara nso gugu n'akwan mu a wɔbɛnya aboterɛ na wɔayɛ biribiara nso kamakama. Krataa koro yi ara nso na ɛreka yɛn wura Bawumia sɛ sɛ Booboo East ne tour no a wɔreyɛ no ankasa nyɛ asɛm ketewa, delegate no ankasa wɔn ama no assurance sɛ 100% wɔn de bɛma no, nanso wei nso ne nsɛm a kyerɛ sɛ ne campaigner nso de ato dwa. Ah, nti yɛ ɔba yɛn fɛn si, yɛn fɛn si. Okay, right. Meda mo ase why sɛ mode mo awura mu ntɛntɛm no afei yɛyɛ adwuma no a biribiara atumi ayɛ fine kamakama paa. Katakyie 90.9 FM waso gu so a wotie no anɔpa yi. Yɛyɛ live ɛwɔ YouTube no so ɛne yɛsan so ɛyɛ live ɛnso so ɛwɔ ɛyɛ ɛɛ Facebook no ɛso. Ɛɛm YouTube no so yɛ Katakyie FM TV saa nso na ɛyɛ Facebook no so ɛyɛ Katakyie live. TikTok ɛyɛ Katakyie FM 90.9. Nti baabi a wobɛtumi akɔnɛkte na biribiara nso atumi akɔ so kama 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 kama. Wobɛtumi de messages so aba, yɛbɛkenkan atumi ɛde ama wo via text no 0594 21 28 23 0594 21 28 23. Nkwadaa no aba fie for ɛyɛ some holidays bi, break bi ɔn SS foɔ no aba fie for some holidays bi nom ne adeade a nti ɔmo bɛ resume na mmom form 1 foɔ no a ɔmo bɛkɔ form 2 no, ɔmo no bɛ resume January. Te sɛ sɛ no form 2 foɔ no ɔmo kɔ form 3 no in about 10 9 days time no ɔmo no bɛkɔ, na afei ɔmo no nso nkwadaa no a abɛbɛfoɔ no afei na ɔmo nso ɛreba school no, mekyerɛ freshers no, ɔmo nso atumi akɔ school na admission no bi a atumi akɔ so kamakamakama. Report na ɛyɛ Saturday yɛ atwa mu yi ɛna obi a akwadaa bi a ɔrekɔ SS bi ɛna ɛsɛ sɛ ɔreport, nti akɔba no saa no deɛ sɛ firi Saturday no ba bɛsi nnanom ne adeɛ no nyinaa deɛ ɔmo gye nkwadaa no ɛwɔ school mu. Nti woyɛ ɔwofoɔ na wotie anɔpɛ na ɔba no school kɔ no onyaeɛ anaasɛ school kɔ no a wode ne korɔ no ɛfiri bi menda no baa no sɛ wonya mfa ne nkɔ adeɛ neɛ woyɛ aka akyi yɛ ne ntɛmtɛm. Yɛyɛ time no a yɛkɔɔyɛ no, ɔmo ama ntɛm no bed ne sa saa no a wode mattress no to fam no wada so tiatiatiatia baabi a wonya bia no wada so saa, enti na ebinom kora gu abɔnten. Nti yɛ a ɔwofoɔ fa aba no kɔ school no ntɛm na biribiara so ntumi yɛnkɔ so fine. Yɛfrɛ me Nyame Ba Ɛnkɔmɔ Gyina. Yɛwura mu ntɛntɛm a ɛnɛ yɛmfa ɛfa me ho nsɛm a ɛwɔ mmɔnten so no yɛmfa nto ɔmanfoɔ no anim na afei biribiara so ntumi ɛnkɔ so kamakamakama. Akimidisi no sikasɛm no ɔpɛ nti ɔyɛ ne sei na ɔyɛ ne sei a yɛ susuma no nyɛ sei na ɛnyɛ ɛhwee yɛnkɔ baabi a yɛnkɔ baabi a ɛnkɔ baabi opusi nneɛma maa mi na anyɛ nneɛma a anyɛ nneɛma a ɛde biribi abɛba. Ɔbaa yɛ a mo fa no mmerɛ mi ɛyɛ afa no mmerɛ mi fa no mmerɛ mi na biribi yɛ ogya nti ɛyɛ fine ɛyɛ afa no mmerɛ mi right. Eti ɛdeɛ ɛbɛyɛ ogya deɛ ɛdeɛ yɛn nso yɛ di gya ɛɛtwɛn no eti ɔ ɛwɔ start Ashanti Regional tour no nyɛ sɛ osisi daba ɛnu anaa nnɛ. Na abotire nsɛ na mi mma obi ni ba. Ɔn sɛ deɛ kyɛn sɛ na abotire mímí deɛ mímí kɔ influence ni deɛ deɛ ɔn sɛ sɛ na mi si ka no ɛha no ɛyɛ inter ne ɛnyɛ ɔbɛ 27th ebe kuru wɔ ha ɔn sɛ constituency bi ani. Aba mo fa no. Ebe depend sɛ nke sɛ enya yɛ venue ni da sɛ bɛyɛ nkaawi aba no mi ntumi wɔ ha ɔba constituency ɔba agbakwa na constituency adi nso ti mu. Sɛ ɛba na sɛ anyɛ nkaawi ha nba bɛyɛ de but etumi yɛ ne mu sɛ etumi nsɛ nkaawi deɛ a ɔbɛ bɔ fidie mu a. Okay, nti why na yɛ in charge of constituency a. Ɛyi sɛ Dr. Simon. Dr. Simon ɔtɔ ase. Fɛ namba sɛ. Ayi ayi ne bi no. Ɛfɛ. Right, Oni, yɛn fa fa mo mmra na yɛn kɔ yɛ discussion. Mpanyinfoɔ aba wae. Hyehyɛ hyehyɛ hyehyɛ. Yɛn ti nsi na yɛn kɔ yɛ na nyame ba nyame yɛ adum a ɔkyina ɛwɔ sɛ yɛpɛ ɛfɛ sɛ wɛ control fo no bi na ɔno no bi nkɔmɔ. Okay. Na because story baako bi wɔ hɔ na mɛ. Yɛ bɛ di nkɔmɔ. Yɛne yɛfrɛ wɛ control fo no bi na yɛne na nyame ba sɛdeɛ tie nie ɛberɛ aso sɛ fam ho dwumadi a daadaa yɛtena ase ɛkyɛ sɛ one of your favourite segment a ɛwɔ show no so akyɛ sɛ daadaa me wodi asɛmpa mekyena na sɛ ɔdɛn de ni o ɔte kyɛ sɛ ɔhwɛ me biribiara ɛkɔ so a me me champion producer Mogas ɛna kyɛ sɛ MC a hɔnom deɛ keenkeenkeen ne fɛn yɛtena ase a ɛyɛ ogya nko ara na ɛsɛ yɛto ko a yɛto no saa ɛde ma atiefoɔ hɔnom a wei ɛne ɛberɛ na aso yɛ sɛ yɛde ɛberɛ na Nyame ba, ɛnneɛ bɛwura mu galamsey ho nsɛnsɛm mu. Nsɛm bi rekɔ so, aberanteɛ bi bɔ bena, deɛ nti na wɔrebɔ bena wɔ hɔ no, yɛde ho nsɛm bɛto yɛn. Na asɛm bi nso so asi wɔ Western Region, kyerɛ sɛ saa nsɛm wei deɛ ano yɛ den papapapa sɛ Nyame ba Takoradi ɛna saa nsɛm wei si, yɛde ho nsɛm nyinaa no ɛbɛgu wɔ anim hɔnom a wei ɛne deɛ keka ɛka ho bi ɛna ɛna anɔpa yi atena so akyerɛ sɛ yɛbɛto egya no de ama hyehyɛhyehyɛ hɔ na Nyame ba ne wura mu straight on. Yɛkɔ. Na sɛ yɛwura mu a, galamsey ho nsɛnsɛm yi a kyerɛ sɛ yɛaka ho asɛm ara kaakaaka amanfoɔ bi ayɛ ho adeɛ sɛ wɔn nte no. Wei ɛna te sɛ galamsey task force no, wɔn wura mu ɛwɔ galamsey site no, wɔn wura mu hɔnom no, wɔn deɛ wɔn ankye nipa no a ɛwɔ hɔnom no, ɛhɔ ara na wɔn twaa gya ɛtoo excavator no mu. Na awerɛhosɛm ne sɛ excavator no wura no, excavator no wura no, ɔsu sɛ yaa, ɔsu paa, ɔbɔ bɛrima paa o. Ɔbɔ bena sei aa because excavator no a excavator no a yɛahyɛ no ɛyɛ almost more than ɛɛ 15 billion ɛna yɛtwa gya ato nti yɛntie sɛdeɛ ɛsi ɛkɔɛ wɔ hɔ no yɛntie ne nsuo no bi. Enti esu no a ɛrekɔ so wɔ akyire no sɛ aberanteɛ no ɔpɛ excavator no a yɛtwa gya tom agye sɛ yɛhyɛ no ɔsu saa ɔse ne maame o ne maame no sɛ wei ɛne nsɛm a ɛrekɔ so ɛwɔ galamsey ho nsɛnsɛm no mu a kyerɛ sɛ ɛyɛ awerɛhosɛm pa. Na Nyame ba, eh, adeɛ bi asi wɔ Takoradi. Wo wura mu wɔ Takoradi a, ɔmo asi mall bi wɔ hɔ nom a kyerɛ sɛ ɛyɛ fresh mall a yɛfrɛ no Red Star Mall. Ne nyinaa ne sɛ kyerɛ sɛ ɛ mall deɛ sɛ ɔmo yɛ a ɛ wei yɛ Chinafoɔ deɛ. Ɔmo yɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a amanfoɔ bɛtumi akɔ akɔtotɔ nneɛma wɔ. Na wei na ɔmo yɛ announcement sɛ ɔmo ba abɛbue mall no ano. Ɛwɔ Takoradi. Ɛwɔ Takoradi. Eti ɛmanfo amanfoɔ mmra na ɛsɛ ɔmo bɛbɛ na ɔmo mmoa na bibi ayɛ dɛ ɛnkɔ so na ɛnya nkɔsoɔ na ɔmo bɛduru hɔ nom ɔmo kɔ ɔmo yɛ sɛ ɔmo bɛyɛ ma discount kakra eti kakra bi ekuta obi ɔbɛtumi bi te sɛ ɔmo bɛtumi bi atɔ bi ɔbɛ yɛbɛte so kakra yɛ dɛ ɛde ama na saa red star mall fo sɛ ɔmo ansusu da sɛ announcement na ɔmo yɛ nipa bɛba saa afɔ ɔmo kɔ duru ɔmo kɔ duru ɛmo yɛ so ɛyi. Sɛ nsuo wei no meboa nsuo wei no sɛ ɛda wo dan mu ɛnyɛ galamsey. Nipa na abɛbɔ ɛni mo se ma ebi ɔmo hwɛ nipa na abɛbɔ no ɔmo anya mie mo ɔna no ɔto ahyɛ da foforɔ ɔmo to ahyɛ da foforɔ eti mo ɔno no ɛna da live kɛtɛkye live on Facebook ɛne kɛtɛkye TV on YouTube ne nyinaa no ɔsɛ bɛkɛ bi wɔ hɔ ɛne yɛ de yɛn tie kasa no yɛn tie sɛ de si kɔ ɔkɔ ɔkɔ nsusu da. Ah! Ɔbɔ bu afa so kaa kwan no nkura bi guɔ. Nipa a ɛta hɔ no. Deɛ ɔbɛtɔ biara yɛbɛte so ama. Ɛsɛ mo hwɛ nipa na ɛwɔ no ɔmo sɛ afei na ɔmo anya awie. Obi akɔ fie ɔmo to ahyɛ da because ana ɔmo bɛbɔ ka. Eti ne sɛ. Agye ɔmo nsa. Ɔsusu dɛ ɔbɛyɛ dɛn? Okay, Odi. Ɛsɛ yaba okodu takoradi ɛsɛ Red Star Mall mo anya nwie ɔmo sɛ obi na ɔmo nkɔ fie yɛn na ɛyɛ announcement yɛ nya nyɛ sɛ na na nka awo sɛ ɔmo sɛ ɔbra na nka awo nso sɛ ɛdeɛ na ɛde akɔ na nyame no aberanteɛ bi nso so akasa ne nyinaa yɛ galamsey ho nsɛnsɛm yi a yɛkɔ na akɔ no nso wɔde galamsey yi bi ne nsɛm nyinaa ne sɛ wɔda nsuo a ɛni kyɛ paa te sɛ nsuo no deɛ in fact nyame ba nsuo no ani kyɛ paa n'asɛm nyinaa sɛ sɛ mo se yɛasɛe galamsey a saa nsuo wɔ ɛhefa na ɛda. Saa nsuo yi a ɔno no da mu no, ɛhefa, ɛda wo fie anaasɛ ɛda wo dwaeɛ? Sɛ mo mo see galamsey, ɔmo galamseyfoɔ asɛe wo nsuo a, saa nsuo no a wɔda mu no, wɔda mu wɔ galamsey site. Enti sɛ nsuo no wɔma yɛmfa nto so, mente nsɛm no a aberanteɛ, nsuo no deɛ ani yɛ fɛ paa, papa ɛnie, nsuo no nie, mente nsɛm a wɔka. Sɛ ɛda wo dɛm, ɛnyɛ galamsey site na ɛda, ɛni ti koraa sene nsuo a wode dware wɔ fie wei, ɛni ti sene no, so wɔn, ɛyɛ galamsey site. Wɔn ani tua ase, mo srɛ mo sɛ yɛsrɛ nsuo. Saa mene sɛ saa nsuo yi nɛ, ɛda ɛda wo dɛm, ɛna ɛda wo kwan no. Ale a, mo se yɛsrɛ nsuo. Sɛ nsuo wei nɛ ɛda wo dɛm, meboa. Nsuo wei no, sɛ ɛda wo dɛm, ɛnyɛ galamsey site na ɛda. Ɛni ti koraa sene nsuo a wode dware wɔ fie wei, ɛni ti sene no. So wɔn, ɛda galamsey site. Wɔn ani tua ase, mo srɛ mo sɛ yɛsrɛ nsuo. Saa mene sɛ saa nsuo yi nɛ, ɛda ɛda wo dɛm, ɛna ɛda wo kwan no. Ɔdi nante. Ɛnɛ sɛ nyamba ɛɛ aberanteɛ nso tutu bi ama ɛba yɛ deɛ ehu nsuo asɛe yɛ hu ɛsɛ ɔno nko na ehu sɛ galamseyfoɔ nsɛe nsɛe nsuo ɛsɛ deɛ kɔ na ɛɛ story wei deɛ ɛnam sɛ nyame yɛ adom ɔhyɛ yɛn pɛ rɛ control fo no mu ne ɛna ɔmo ni nkɔmɔ ɛnfa ho na woduru nkraman mu a because rent na deɛ ɛnyɛ nkran nko a ga kumasi yɛ Ghana ha deɛ sɛ rent ho asɛm deɛ nyamba ayɛ deɛ o ano ayɛ den pɔpɔpa ne nyinaa ne yɛ sɛ youth bi akɔ printe banner na banner no nyinaa no a ɔmo akɔ printe no yɛ sɛ ɔmo de rent control laws no agu banner no so ɛna ɔmo de protest de akyerɛ landlords and land ɛɛ landladies bi sɛ ɛni kwan sɛ advance wogye more than 6 months ɛnso so ɛyɛ na advance no ɔmo pɛ sɛ ɔmo kyerɛ 2 years ne nyinaa sɛ sɛ 2 years ɛwɔ sɛ ɔkyerɛ ne nyinaa ne kwan sɛ ɔmo more than 6 months no bɔn ɔmo sɛ ɔkyerɛ ne nyinaa nti. Ɔmo kɔyɛ banner ɛde yɛ protest ɛde akyerɛ ɔmo sɛ Ghana mmara no ɔmo ni so enti enie Nyame ba ɛna ɛda so nti yɛ mɔ voice enti enie. Wo a wonnim na wonnim. Sisi a yɛn yɛbɛba court yɛbɛkye ɔmo ɛde ɔmo akɔ police station yɛbɛkye wo sɛ ɛde wo kɔ police station. Ae ae because ɛyɛ 6 months ɛne 3 months. Nti na kyerɛ sɛ ɔmo akɔ printe ba na wɔde bɔ amaneɛ sɛ ɛɛ landladies no mo mo nte boɔ no so na Ɔmo nso ɔmo gye ɔmo ade gye deɛ ɔmo pɛ no Enti ɔkyerɛ sɛ menya rent control foɔ mmienu na ɔmo adi ho nkɔmɔ a nea na yɛ last story de to dwa nie. Nyame ba sogyani bi de advice ama yɛn, Montwe kaaba wɔ kurom ha. Ɛnsɛ nnansa yi, ɛnsɛ ne yɛdi kidna ayi bi ho dwuma bi a sɛ yɛgu so di akyi a yɛbɛhwɛ sɛ yɛbɛtumi ayi afiri ase. Ne nua yɛ sogyani bi na ɔne no twe kaaba wɔ seesei no, wopue abɔnten na wokɔ fie a hwɛ wo ho yie. Ɛsɛ mmeranteɛ no de new strategy bi aba, ɛsɛ bɛduru anwummerɛ no wokɔduru Kumasi na wopɛ kaa, gye sɛ wɔsa line tenteenten. Enti wɔn bɛduru a wɔhu sɛ woayɛ desperate a, Ɔmo de private car ba besi hɔ nom na ɔbaa ka ho na ɔba disguise ɔmo na ɔmo sɛ o yɛn si ha ɔmo wa sɛ nkɔtɔ nti yɛn ti sogyani na advice a wɔde ama yɛn nɛ sɛ obiara no fa aba very very important notice na nti yɛn ti saa nsɛm ti yɛn ti yɛn ti yɛn ti saa nsɛm sɛ ɔwɔ nan fa nto saa ɛnna sogyani ni deɛ ɛna ɔde advice no ɛma. Right. Wokɔ kurom na adeɛ ɛsa ɛnyɛ sɛ wopɛ ntɛm ne ntɛm private car kuro sɛ wɔn sɛ ɔba ne nti na ɔkɔ akɔdura ti Okay. Dɛ sɛ ɔnaa no ɛne obi ɔkɔ a wɔhyɛ da afa ɔba akora yɛ ɛhyɛ Ɛhyɛ n'akyi. Wɔn a bɛka sɛ owie de akora ahyɛ n'akyi deɛ ɔmo yɛ nipa bɔnefoɔ. Enti yɛbɛsrɛ sɛ obi kɔ na kaa ho yɛ den a, bɔ mmɔden ara sɛ ɔbɛpere kaa no bi. Kaa no ayɛ sɛ ɔmpere bi. Woantumi ampere a, obi koraa bɛka ɛyɛ obi na ɛdɛn ɛmfa. Yɛmfa ntere pɛ sɛ akora yɛ dɛ ɛhyɛ obi akyi. Yes. Ana akɔfa sɛ nti sogya ni deɛ. Okay, odi mi pɔn. Ɔmo hwɛ mi ti nyame ba. Wei ne ɛfa ho nsɛm a yɛkɔ akɔ no na adwa bɛyɛ a yɛde aba bɛso atiefoɔ ɛwɔ amansan ne tie 90.9 frɛ sɛ ne wɔdi asɛmpa daadaa no.